and also yasan share bio David Adoboate na wote menkan Ghanaian language Asante tree amane ne amamre ene ye behwe adusua fofo kra a eno no eye akamfo Akyiwade brofokasem ye kan taboos ye kasa Akyiwade kra eye de ade Akyiwade ye ne ye bone ene obra boni bia so obi ya impanifo susu se edi musu ohaw ne amane ebre kuro ana sa nipa wo ya Akyiwade no ana se na busua impo eno na akamfo fe no Akyiwade ene ye bone a edi musuo ba ebtumi di musuo beto abusua so etumi di musuo beto oman so etumi di musuo bre ankrankre a wo yesa Akyiwade eno na efe no Akyiwade na naka ne tete no wonam sa Akyiwade yuso ene ebu wo man etoto wo man ema yedie ni puntuo ni nkoso ene inhira eba oman ni enti ene ye ba behwe Akyiwade ahodo ni bi na Akyiwade gu ahodo mienu ye wo Akyiwade a asotwe ebata ho ene wo Akyiwade nso a asotwe biara emmata ho na sa Akyiwade no eye gidie hu ye wo de asotwe bata ho eno ena ame no ba behwe ebrem ye behwe Akyiwade a tete brem akamfo gitum ana asotwe ebata ho na se otina bi wuhu so onipa bi yesa Akyiwade ni bia wahu se yei de ese no asotwe yei de ense no asotwe ebeboa am ye hu sunsun a eda de asotwe da ho ene de asotwe ena ho enti mesre dimaji ni anhwe ni nyina mako de asotwe da ho ne de asotwe ena ho eba na sa ebeboa ye mabunu aya bai se na bedi ka kasete tiatempo de okwa ne da tetefo ne fa so enya ahome ba enya nyinchere ene ahoden de ma omokra nei tetefo bi da so tiase 80 years 90 years yenso ya fa so sabi ne enyi ache se sua ade aye akamfo amamre ene amane a ebebo ye emi yehu ye ni mu kwan emi ye si gina ye papa aye bebo ya blabo daachi tidimati ne yehwe Akyiwade a asotwe bata ewo akanman Ghana okay